Hallelujah. Amen. Oh, yakaso nyame ye na do ye no ehoda. Amen. No for unya hu nyame ye kana asemi. Okase. De ne tumbotumi nyina so. Na ne basa mu oden. Ai. Na o mu ye so. Sa. Na odi ye bone ne yemfo na to nyina ache ye. Ene ye hiemu na nsampa boye de dikan. Oh. Na awurade ama wanya nkwa. Na takrama da bodwe moje de fusane a itwa se ye hye na munyam yenka so ye na do ye na ehoda obi tene to so awreho pa ye obi tene to so awreho pa nyame nye bi ma no MC ni kasa no odi adanse bi se endra ensu ohyehyehye obi ba no kwasem na ene ye ka atiasefo abofra no onka ho pa na meme de ekyem na otwemienu sa abofra no ne ne ma mbesra me e Canaan na akwala ne se de ne ho ani ka no na ene akwala no fra awufom a ante na awurade no wadi ne yi no kwasem enkwa ya wonom ne ndro a se nyame adom ngasa bri kwanko pa tumi se onkwa ya wonom ani nnuane a wodi frafra fitia no pa bedrum pempenso yi ana bedu press wonya enkwan bi die no se keka mbom atumi bom hallelujah amen le bia me kan nipa didie awreho ne kwasem ya awreho sempa kai ebra ye motofo a wo odan mu no na ye di bofrot di lugosit na ko suashin finfin se na ye owo ne yetama yakra Ishaka zeke nyagubo dinda amen ene se awurade atom enyane yedi nyina mu akwani aba yedi nyina mu ye ma atwani ye mfonso nyina mu se awurade atom nti zona mpabode di kan se ahomi wo mu a mame ejanom atrankonya ye se twedi apomonyam se awurade ye na do ye no awolo amen na ko ponsirawo amen he ene ya da kesia aya nwa ho a awo mabrabom we a mystery secretary wa on tro hu ni kratam ne yam boni ndro hwemani so say ya na draw me because intense no kwasem na edubra bi say obenya akwanya gina dan wo so kasa
na wabre yi pa na metie din na Zonal mpabo na awurade bu mepem awo me mobo afam pani etitiri omudi a man kwala didi enya mpani o me ye dufodiefo na kopɔ wo samada amen adofo edi ahyiamu sɛ on konkon na mnetumi ahode so agya kwampa abedri odan mu a why crowd so beti onyankopɔn anum asɛm ye ni free na ya hweyie ye ni free na ya hweyie sɛ awurade de onkwa tewa Zonal mpabo edi kan mpanifo sɛ ateka onwe on teka sɛ no kwasɛm ateka onwe on teka sɛ pa asafo ni bia onyankopɔn nam ne tumi na ho ɔden so be wo kani pedua mmɔbɔ mante amekora amen onyankopɔn nam ne tumi ho ɔde so twama firi ma wɔdan dua mu ɛdan mu na onyankopɔn nam ne tumi ho ɔde so yi me na ya anadwo sa etimi me nua Nikodemo na onyankopɔn nam ne tumi so beto mpanifo ne titiri bi wɔ ha ɔmo de ani ɛdene ɛweta so sa ɛkɔm ahohia ɛhyɛ adwuma no ma adwuma no timi no kwasɛm ama yɛnya ɛnɛ ɛbɔkɔnkɔ bata bebree a onyankopɔn ho ɔkɔnkɔ tumi ahoɔdene ɛnam mpani nsa so ɛfa yɛ papa Zonal pastor EMMANUEL Abuakwa dodo na bondi sɛ sɔfo abɔdwesɛ ɛyɛ otete ni gyem sɛ Zonal pastor de ma no mie no a na ɛnɛ onyankopɔn adom akonya ba me sɛ me kasa nkyerɛ wa sɛ me kasa itiawa na twɛgya pɔ nam ne tumi na ahoɔden soɔ ɛwɔ kɛ nipadua ne mmɔbɔ ɛnso nyame sɛ deɛ wankasa wo pɛ baabi da ɔsɔ tiɛniye kristosom yɛnso ne sɛ deɛ wankasa yɛrɛ wo pɛ ɛfɛ kristosom ɛnni agorɔ ɛsɛ nyame boa na menya chance bi adu abɔnten a mepirikyi a mese mene asɔre baabi ani asɛm ɛyɛ metakre asɔfoɔ no kɔkyekyɛ ni a wabɔ nkwala nso ayɛ den abɔn gyeme so ka sɛ amen ɛnɛ deɛ wasafo mu atena a mepatɛw wontimi nyɛ deɛ ɛtɔ sie wabrabɔ mu deɛ ama wo nyamesom a wosom a baabi a asafo woda mu no wontimi keka ho no ɛnɛ asɛmpa no bɛkɔ awieɛ no mesrɛ wo ne woakanya wo ho ama deɛ ɛpo waba mu ɛpɛ sɛ wogya asɔre no ɛfiri branch no kɔ branch wei no na awurade asakra wafiri ho na ɛnam wɔ so tumi mu wogye adanseɛ sɛ ampa metumi ka kɔ zo mpabɔ na mekɔɔyɛ nso ɛsiesie me gyame so ka sɛ amen ɛnyɛ mfifoɔ bi ne ɛbabɛrehwɛ wɔ ha daabi da deɛ mpani nam ne ho nkoko so de dom yɛn a ɛyɛ ne branch ne mu no yɛbɔ mpani fie so sɛ nyankopɔn fa mpanimfoɔ ne so ɛnskri ne yɛ na deɛ yɛtɔ mu sene no yɛtumi ntwe yɛn ho nyɛ den ɛfiri ho obɛti dandua mu wɔkyi asafo no nyinaa hyia so wɔkyi asafo no nyinaa hyia so ɛyɛ ɛgyidi baako deɛ yɛmu ne bɔne mfa ma wo nhyɛ kɛsɛ ka nyankopɔn din daa onyankopɔn nam ne tumi ahoɔden so fa ndɔba Yesu Kristo so ɛne nkɔfo mmiɛnsa mi kɔkɔhyiaa na mbɔkɔbɔ mpaeɛ sɛdeɛ aba bɛbɔ mpaeɛ yi a Matthew chapter 17 verse number 1 na yɛnsua ne kakra bi wɔ hɔ na onyankopɔn nam ne tumi na ahoɔden sɛ yɛbɛwie ɛnɛ ɛda adi kan no na wɔsoro abie de ama wo mante ame koraa amen sɛ ahokyerɛ ne ahohia ɛne gyidi ma di asie ɛkɔm ne awerɛhoɔ ɔsoro sitariɛ aseɛ nyankopɔn kɔ nyɛ nyame na yɛtwa sɛ ɔnyame ho yɛ mɔbɔ ne yɛprofo kyerɛma sɛ nyina sɛ yɛnyame yɛdi n'akyi no wɔyɛ nyame a yɛkasa a wɔteɛ nhyɛfɛ ne din daa amen na yɛyɛ to nkra mommerɛ a wɔyɛ kɔmde wotwami ka bra wɔa wo yare bra yɛbɛba no yarefoɔ wɔ yɛ mu yɛbɛba wɔn a wokyɛ da wɔ so wɔ yɛ mu ebia na wonyame som no mfa nsi baabi a wo sɛ wode sie nti na bɔnsam wɔ nkyɛkyɛde saa nim sɛ nyame tumi nti nkunde bɛyɛ wo dea maba bɔnkasa asampa no sɛneɛ Matthew kyerɛ ma ayɛ yes
Etie ye dunson. Nchemu edi nkan no. Nkababo. Yesu eni monyam hyerɛn. Kristo na eni monyam hyerɛn. No kwasɛm pa. Mama mongasa. Na nansi akiri no. Na enansi akiri no. Yesu fa Petro ni Yakubu. Yesu Kristo. Efa Petro ni Yakubu. Eni Yakubu. Ni nua Yohane. Na me bacha wo. September bosumra mu die. Enya asafo ba ko na ahyia mu. Na ya asafo ma ko wote. No kwasɛm. Ana Yakubon na mutumi na wode so. Ama nyina ka bom. Aba be hyia ewa Abuakwa. Sa. Efikesiem ka. Ishaka ya mbodinda. Amen. Baba sesai. Asi Yesu fa Petro ni. Yes, Yesu fa Petro Ni Yakubu. Eni Yakubu. Ni nua Yohane. Eni nua Yohane. Di wan ko be potent. Adi wan ko be potent bi so. Na wasachira wo nanim. Na abra wo to be potent ne so no. Wasachira wo nanim. Wasachira. No kwasɛm pa. Oba no. So ni botaye bi si wani so ho. Wo mura wo dan ni mu no. Etwa sɛ woni pesu sachira. Na wo ya tenka bi sɛ. Tɛja mpo aba na nim no. Waba besra wo ka sɛ amen. Amen. Abafo se ka sie zonal program a ajo bi dia wo e wona woni ni abere dia Ai because woni bere a won sabe ka dia so saka pa ka se amen. Amen. E metra san kosa David da ade me ya pan se me bompa ye na danse dia ma ai ene ma me wo bompa ne kura nkeye ya wo pa no obo wadwemu po ko se panin ye di si su announcement na se bebepe na bof abofo so mu sa so na abayinfo so ni abre etetu bra ye be ye mpai bona abayinfo so popo ho no ene awade ma be di akon enti so pa no na be di akon agro so a wo be di nkuguo. Hallelujah. Amen. Wo be di nkuguo ene o kwa se na sampa wo yeti e be kwa wiye no na how I tell so no am say e la so to so Ai ya wre hosem ete di kan ni o na ko pon ma di fon so kasa kire pa o se nsem e ko so o branch na no na di fon so ye den akan ai we che se anya foforo bia bio David da na ugidi e kita wona gasa na gidi na ewu sa ugidi enye onye niam ani pa ana me so fun hu ade ai nko hu ade anka mawie oboa anya de hu ade na awie o no kwasa pa so wo sisi akoma no na wo sisi nipadua ni yie na ma adwene ye yie a peja ko benam osofo a honko sa wona so ama fa wo de no je aya wo de no kwasa masake ka bawo ose na wasachira wo nanim na yesu so sachira wo nanim na nanim hyerɛn sɛ owia yesu so anim hyerɛn sɛ owia na ne ntade ye fitaa sɛ han ne ntade ye fitaa sɛ han ekyɛmu miɛnsa no keka bawo na hwɛ yes Mose ni Elia yi wɔn wadi kyerɛ Mose ni Elia ayi wɔn wadi di kyerɛ wɔn na ɔno kasae na ɔno wɔn kasae ɛna Petro bu ase Yesu sɛ Petro ka kyerɛ Yesu sɛ Awurade ɛyɛ sɛ yɛtena ha hallelujah amen mpɔbɔ yi ka kyerɛ onua sɛ ɛyɛ paase yɛ baayɛ ai ɛyɛ sɛ yɛbaa ha ka kyerɛ onua sɛ ɛyɛ paase yɛ baayɛ o ɛyɛ paase yɛbaayɛ ɛmboto wɔn ani ngye ebi awo nti kɔ na yɛde nansa mpabɔ no si hɔ sɛ Awurade bɛ hu mmɔbɔ na ɔpɛ ho fɛdeɛ di ama wo because ponsam ne wo di o sakira nyɛ ne o efi apam da so di wo so na wo pass le ba late Ghana fo nkwa na mo sɛ doctor fo ko twɛn wo ai na mo ko twɛn doctor fo fi no ngotwe ko nya na di fo panin na di fo ready wa ha ne nipa miensa ne nan na wo dan mu na wo twɛn wo de o time ne ye be 11 o'clock na da sɛ ho sɛ no na baba mpabo mebo a anti wodi agro hwɛ wodi agro sɛ wan ko ne sɛdeɛ ɔsan mmara te a wobɛbrɛ pa sɛ wan nyɛ adwuma sɛdeɛ bɛgya pa hyehyɛ gya to a anti wobɛbrɛ no kwasɛm ɛhyɛnhyɛne awawadeɛ ɛde wɔ nipa bia nsɛm ɔwura Yesu Kristo ɛna ahofadie tumi mane yɛ ahoɔden ayɛ ne nsɛm a ɛte sɛ woyɛ wɔ adwuma wobaa sɔre sɛdeɛ sɛ na wo clock na count ya reverend obofo omo kwa utamre ko ko ta wa najo no wa chen anopa otoso 8 no kwasɛm ono ko da one endro no obi book appointment 3 days ono odi first book appointment 3 days no kwasɛm pa oba sorry ya be later for botai bi enso so and me so say we ye difo we ye sepakani nyame dwuma ni ye nyanwie pa yo no kwasɛm yenya nwie peye enti fa botai bi si wani so se obama Awurade won konkora fa wo mu aboa ama woni okra bia woni bie wanya bi
na abra de oni bi nya bi na wo so woni ma ye de AYEYIE. Hallelujah. Amen. Na zona mpabo ahyase na ye to dwom me bisa mpani bi se mo ra na wan wo fom ase obiye ni abre wadi serious sanye sofo Johnson ebe pomodia fa ekwan bi so ni ahoden bi so ama wo nkenya ba mu a wo banyina no ase awre ho dawo so ase unyame a wo benanim kro wa ketewa bi ase nyame ne de wo benanim a wo besa konsapan ase nyame ne ko ni tumi sister enanom ejanuma de ahyemu na ba Yesu Kristo o tumi cha onyankopon yi na mni tumi a wo de so yi Mose ene Elia ekyere edikanfo no na enu nti woni pa ho mo ho ni nti no o mo hye onyankopon mo nyam de a ene Yesu Kristo ba yensra bam tete apona gasa soma ho kokko no tia ba yensra bam efi bra ye hye to se bosomo we be yampa bo no ana onyankopon nam ni tumi e ma na ho kokko no e be ti wo dem asai ofusane ayi ishakali dinda amen di ba wa ba no is serious se nne na wa hu de wo se wo ya efiri wo kene ko e pa cho mo wani nya den emre wa wo to dom brantam sa di for brantam no kwasem di for ni bi wo ko ya na mo we mmobo wo ja se o delay no be wuram ma bepe na wa sha se ehye nkom kire se oni di oni problem ai e wa enya sa na humanity o da bi da enya sa na humanity e Islamo sa oba we o dani ma anase sa opa ho sa opa mpaba fa awo keka na baba ye nkwache ho adwuma na kwa ba da ko be ko mabio so se je wan kasa wa brabo a obotie hallelujah amen obi afọ Yesu Kristo ene boy enye easy afọ Yesu Kristo onu agasa na damfo bi ai nti de open o ka kire no do be sine sema na no enu an obeyo no kwasem adofo so yes obey big mistake o yes obedi dokro kwa wo e say o mani mo yi ahon kire toku ni nyame maso e say mnantene so ania bre say ye no di mpuni mpunku ade a e be ko ato atene ayi ho pass akopesika e say generation sana nantiko no kwasem sana nantiko enti se wonye urade a ho wasamo se wasase wure so aye na sampa bo awie na wie ye nese maame no akwa akota akonfu banfum e be dina we yesi ha tumi ka be do aso de bana opompa yesi nyankopon urade humi mobo urade kame urade jimi for tafonsam urade jimi for tafonsam urade jimi for tafonsam urade jimi for tafonsam usugu nyankopon so ahoden ni abrani mu a we ye no kofo so beti osufre no kasem and we je bed ni nya ya to a D4 so but you ready so we check D4 so we pay you bia ye yo di me bia ma na se ti fan frewa ene mpa bo no anya de wa ma ya wo be ko so se ka wo siesie wo ye di ma taje mpon a enka abra wo wura wo den ni bebepe esan ho ko tumi a wo de a ebani ase ye di mpa bo na nim ntino na wo je ne fa ho die aya wo de no kwasem onyanko Yesu Kristo enu monyam asen e de a kire edika no nkobọ mpae etimi kwasha me busa anene se enti ba ye enne mpa ba edikan awurade enu monyam asere de ma wana ana wo kone sa awura bosem pacho kedi ampo enu monyam sere no odifo wo ba ye enne asen de ma wana ana wo kone sa ebe na yale bi kro wo mo bi nim no kwasem kache kedi ampo se me so na sampa boy mu de me fi asa me nko no na yale etim mo jamu na tu no kwasem ebi de ya hantan ebi de ya dwaman ebi de ya konkonsa mo no de edin man bato konkonsa ni enti sa mo ne tu mu a ka che che dia posa me mpe ebi se wo mo ne tu mu no wa ye edin man de wo mo ne nti ukonya me nche yenye yi no kwasem ka se amen
Kujab. Hallelujah. Amen. Bidia nanti tuta. Betro nanti sesia. Oya ASAFO ba. Obo asuo. Wo sia se obo asuo eduko nu nsu pepepe. Ye cheche on. Ya fa konkonsa nka ho. No kwasem. Aname boa. Ya fa ni tan anka ho. Ya fa anka ho. Anwo ya anka ho. Pa. Abamobo ho ma anka ho. Na sa ho mra be bro mu no firi he. Echi bu sa se ena wo yesia ye no. Onyankopon na Yesu Kristo na nim onyam no. Ahye ya twa wana. Ana se ja wo ba ina na wo se ko. Isa ho. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. And now I'm causing a pastor when I assembly see when I'm a rock. We are the bomb by been to me. Aye. I saw Zona pastor, sorry. The choir, yes, mammy be boss or in the pa. No kwasem. Now, will be a bump. I catch and say, I'm all who need the Odysseus. Aye. What's ASAFO your uncle? But anybody for a chance and share glass and walk on once more. Aye. Of a chance, and I say, a sort in a solo saying, you. Says, I went to one. No one second feel home. No kwasem. And when you finish everybody in there. Amen. Don't a pastor, don't know who saw them who. I saw what to walk. When your sister years and war, not anybody for us. No kwasem. But shout him. Kujab. But if you two minutes, you will need to zoom and call an answer. Yeah, we get to up if you're. Abani ready, you may be ready to me be DS. Where's the kind of windy? Obi here now can't. Aye. Ahoya. Now so now pastor who can say, Mama, and then the person may order almost 50 cedar no aside. AGYEI come. We won't come. We won't come. What shall I say about Amana? Canada Cobeto. Amana. Hallelujah. Amen. And then get in the bedroom. So home. Yes, you so to me no. That's it to me slow when you home. Catch a change up and say, Radam slow. To me let me mono. And Radam too. Let me have found here. Say yes, to home slow when you are. When you be pa. James can say amen. Amen. Makwaisa. Can you na me nsakra ye no se muso bi daka mu se ya na makoma enye easy makoma ti bom peri menya nkade we ye media everybody on kan na amen me ka me yale for so be kan dia kire wan na me abom nya chance me kan mpanifo ne sere mama everybody mo me da amen serio na makoma bom peri kai kan wade ko adne so nya media Eko. But Nadia ko. Sasha be nyanko adwuma so wiye no. Uche, etu preparation bi na se ye praise obi a wote wa bosi wakoma no. Na ye wo ja. Wo se home na se wiye ho ba won gyen. Wanko. Hallelujah. Ya bo wasori o. Ama be nya mituma ani. Wo se aja wan tumi anya wo me bitumi ye no. Se ye praise ni wani ma se ya. Na wakoma ye den. Ayo, sister, so what ma wadi antu sa home na mfi mo be wuntam. No kwasam pa. Obi wuro bi asaf ne asafo ne dole na ne hometi ai kan nko ne dom ne ne dia e dom ne ene meka ne wasa ma dom na ko ufiti kan ne dom ne nko ba no mo ba ai ka so kan na amen ano mi jam pompa ese bade se ka asafo ne nyina pagya ya kese ene ye bo afodi bi bebo bia no na urade adom ye koye ni ma e ka zo yi kelefen to ma papa fira ko so bi na obi no kwasem urade mo ye na amen aso la beto se wonua everybody when you mobile page no apa for them any sika no akoma ete kuma yare enya no ka ono nko ke jadam anya ne dia nti nse ka say amen and the confirm man wo living stream school na me do mo ko do na mo ton toys me to bia sen me kem ti mi jama ta pa na kamoni bi so wo sunya area o ti o check am yes o papa man ngo kono ne ma me ni identify series ni musa de na efo so for na so akoni sentos wo we dey there ni
ya nti so sesen ade ya fu 5 cedi ya me committee me sa am so okay me tia mo papa malam pacho metia tiko o se oh na me sheku nya o se nyame nipa me da ase nyame nipa me da ase na wo se masem o ka che me ya pa ne se wuti me hwem ho yie papa me hwem ho yie na asafo kita me no wuti wonu bia ni abre asafo se de tie bebe den e be gu malam ne shame ko asafo me anwene ho asemo obo na se yampa no crepa papa se asemo yo ayo wo asemo awura wo se obi o se hwe o hwe ni nis papa hwe ni nis ayo me yire o sa sofo no ese me hu asofo kro am se twedi apos enya asofo ha jeme so ka se amen owi oni yo kwane shame nkom nsam ne doso 5 cedi den nsam yare ba dia sembe ba ba so yini nyina so na etro no kwasem tamo kana wo wo ya ka shame fa ho wuti ba ko ka che me de menka o se jani mi hwe ni ye menka ai menka o de ba ma wo se wo na peso u plan no jeme so ka se amen yekwani akutie ya ade hallelujah amen mamintie ni panye no kwasem ayo lo wasamo shempa odo ye adwuma na konkon nka bom aka bom pa ye adwuma baba kwasem se de etie biala nka honhom no wonni bi kron pa nka wonfu yankono aye den wanya bi na so akwala no wote wo adwe kita na nya adwen papa ya polutu na adwen me wo se so for so mesku be onya papa eti o bani wanyina ba jimpa ba nyina on pesa so fun on no selection ode ba on beta o to ne kita on ba dini o no kwasem Onyame wosro na ni wewi asame na onyame wosro na ni wewi asame iti nyame woni ya onyame wosro na ni wewi asame onyame wosro na ni wewi asame amakai no mienu ka se amen o se nyame wo soro no kwasem odi eni hwe wi asema nyina adwe wadwe ade tie bia awrade nim ai onim ni nyina seta wonko na ka asema to bu nia awrade yeden onim me se mo akoma munye yie na sa akoma ni mutia peja po eni manya masea esenya peja ni tie ya no wo so ni beden ebete no kwasem pa akete cha dom se ye chese ye be frɛ Zonal mpanifo a kameme se ne wan ai ameme kan ai bukompo kala me be gimi so enya agoro kasem ba ye tia mo tia to krumu ho akasem papa fa wuni ho a wonte pa bonene de esi ani atam ne de ko on kan empo ne atam de ko e don kan yenda amen yamo mo me bo so na do box me box hina manzo de ko na mbetena ha tade e hye me na fo se ton na me de to ma de chin atase simi ko biyo ai sister bi sorry wa ha was kai kada firi wa boss no wonti mi ntena obeko na mso beko agya me
me can't say I'm not people with Jidino. I'm some conscious as I say, yeah, Juma. Semesoka say, Amen. Amen. And it's heavy. And the Raja Tumulti. Bra, or some feel radio. Did you feel radio? No question. And now, so you black at all. Ebida. And now, so you black at all. Ebio. Sao Toby. Now say, and you want to go. Bra, check you look. Okay. You must show. Check your bravo. Now, I'm going to say, the name. Ha, when many things no no ono gada fina na kasa ono bien me once sign je me focus amen asia bra bon sam dia kom so le bien tinya sakrai no kwasem tedi on nam osum konkulu su na to ne sa fe na ko a na wo kyina mu yo nyankopon tumi ho de adwuma ante ni na baba srael tell what time tell what time so ko soria wa ka se timi wa bra wodi wa bra bo su nteye Ebida ye Ebio so fu bia auto tax bi ma me endo ni mi sia se ma difo me no ko ma aka na me se de ba sem was my program bo sunyan ti be se ka kokko jame na me se sa sunyan on na me so ya ne sai ko abeshe kuma gu mic mu so ni ya fan church me nya bi da nya jiri sofo madama ko yeku said na me se mate sa ami ko duwa se uma microphone se menkasa so ne begu ko me bra ba ko aka na so le oteye wo invite ma me ko e minim se me ko ha minim ne ko e Clement ye fi wona asafo me ko e kwa no be 50 ye fi wona katu ye ku ni nyina shaka se kina kubo ni da amen sa so ni yo akogwa so kwa se ye samane bam se sta ne to mi se ba ide warira David bi baba ko fe no say ene waje ontimi ntia so ne bio e wa don kan da amen tiri ya soria ho ko to mi ene me ni ye da ewom e di se radio afro na so to so ni mu a asama me ka cho nyane se e ba taw se do fra wa ho tie kwa so no bo bra se ho tini sa hallelujah amen wona me ka say tenten ha e wuntie o se mi timi wa danse a adaje bebo pa jeme so ka say amen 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 oh jeme so ka say amen amen se mi timi wa danse a adaje bebo nyame ato ne saja frɛ se meta osumu ni enyankwa sa konkon se ye ani te ye ye ma so twi ye ye ifri hen ye ante ano bampa bo cha be mfie duni mutimi mo asu ade awre ho min mo bi bampa bo asa wawu ama gidi fa kwako jam kwako sie fun wutie oni no nyankwa wo no kwasem anya so ba gidi pa bo ntin wo ye gidi ni ai e ba don ka yenda amen Christ ba don ka yenda amen unyuma ne bedi wachi no kwasem e ti abraba wo ba sacrifice kini mi na radio mo ti atari awo senye ki wo fi ka wo sita entie o jaro bi kuno why wo si meje medidi on why hallelujah amen kona sina didi break chai wasakombe kume ai me de medidi to bi abeso odi abraba ono ankasa pe e de bo ono ankasa awurade na ka awurade de ehira no awurade nyobu shapani o David da awurade onde se nipa o David o na smo kan bi agina wo pintin de waka to wona na be den ebebem ka se amen amen enti se de wa abra botie no se de wa kwan tie no be se sa no be wa na to wo sa ne kwasem pa ontini you eti bia san enum 35 verse number 5 na me ni nkomo kakra wo arafo Yesu Kristo ni mo nyam sele onyankopon na ni tomi na wo de so wa ba yen se ba mu no eti wonyuma yi ebetimi nya wede timpuni mpo na ati etu mu ane
high edi akono bra makwa sha emfi wo nko enye sha said ya uba ne sa na abesa akono hallelujah said ya uba sa na abesa akono awu de kita ko besa emfi wo nsa James ka say amen ya bani zero ya bani ensem ni hwe ene de haye dabre ni shaka nyankopon a wonam ni tumi na hoden so e bia meka say me papa so for something if abuadu twe diampo wo nsira no amen ka say amen amen bana say obumia wo de twemukọ ni wi e besan kan asem erade won ka yenda amen wo be se ntem bie se wa third person obade o tiane ba tole bia na o peja wa dwun se wiase ano no erade won ka yenda amen papa so mu kakan kra more than 5 nwotwe nje bi chentena edene enafo mu wo de woni obi ni obi ntrent hu se de yete enye bete ndi obi ma bete ai feja come me yes anu odene akoma bo nafo edi se me keke akwa sasembia sabres manya very careful e be yanu me bedi machi e bare kameda amen ya toma dia su kwastene de ozai toma wodi asu kwastene de nyi se nafo mo jake se bra na me won nchen na kwala be 9 was 10 sakra na se nyakopon mutimi an woden so boa me a minya fapem kakra me bo me branso na me se de pian kwala e ma 8 me ma 3 11 we dat no so ba ko na fomo abi eradu winshira no amen se papa kase bi afri mi nchen aba ho na hawa ene fa chem wate na adwuma na edin sanete wate wasi bibie ni ho mi eradu winshira so sa kase amen amen na fomo mame akopɔ nam ni tumi na wode so kura kakra adunsi ni agyew AWOKYERE no yenyini boni aye wate sa na akopɔ nam ni tumi papa na so tumi fo kakra abutrem sa ne menso meka ebam me sha aide agina enmonyam kanyam dinda amen wodi bia na nkotere obi anche ya so dem na wote amen afutu dem na on ya fa bi ye adwuma wate sanete kasa che be ka to ye fa bi ye adwuma wate na onyankopon nam ni tumi na wode so ka ni pedua mobo me se bia me gina me busa kwahia ne se yesu kristo ni wonyam sense si awo wetima gina anim ana yesu ni nti tumi nya wo senche ni bia be fi wo chako ha ubamba bonye ne mo so ti mo ai enya wa wreho de bia so ba apa bia so bamba bo sa senche ne hodo ye seka wana wati ato am say emu abam enya wa so from ni sia ka chense se ye sia wa na se deliver na se nsato so anti anto a me ka se me ni so for something e ko Simon ordination na ye sia mo so mo ya so for papa me so pendi wa kan na pno no so for mo no da for no wa na chocho na agwasi na se wo kra wo ya le kra chen asole for ai so nya healing o no se sheda bi ye na chese won konfan ye den aba wo something ai ho wo mra ni ye so ye den ka wo yewu ababa ibosa na da kan ope bia fa akwasi bi die nie so for ne da form no da form o ne nan hurado kan ya na amen no keke wo no keke wo da form won ne nan so for ne won ne nan yo o ko twa kra ma urade ni ko tu de baby na ne tai da baby adan adoma adan abane so bane so why do you say bana what to ton but oh e adom na anya adom o david e ya hunfi ana ekutia wa brabo ne nipa bia e ti to fi dia ntere ho e se to fi dia ntere ho ane ene ka wonu be si na ka demika wo se ne ma boss brabo me na bia me mo biu ajai obi se me meddi boni a ko se mewu meddi boni amen Simon say me ko okay na aba mo agye subosa so for boy send the account so agye subosa 8 Simon kon Simon 8 mako 8
Oko ba come so for say so for me no so for say was what je did am ko boro papa ho me kan on tena oko onjiro you said you ye no Ewurade nkunyi ntini Ewurade fe Aye. Christ won kan da Amen. Bible say Ontini Yob ngoma etu adiasa enum yes ni chema enum Bible say Job chapter 35 verse number 5 Keka Bible was it share osoro was it min kan to say ne ante bomoni aso betimi ade ya se Yakobon de enmunyam was it hwe osoro na ehunu upeja bo ni hwe so hwe osoro ni hunu na hwe mulukum e kwase wo no mulukum e tawo e wo so yi amen was it ye konkono onye bone Davida onya obokaje se wode na se soro no ane onti ma fam bio Davio onti ma fam bio Davida was it hwe osoro ni hunu na hwe mulukum e kwase wo no mulukum ni kron e konkono cheo keka babu se wo ye bone a se wo se wo betina didi aso de sofo difo se pakeni million ma mama bon paibo ane asafo ma se wo so be ye Ewurade bone a ede na wo de ye no ede na ke Ewurade enka ne coat na kan shirt emfa no ho what se wo so be di bone a enye Ewurade hwe na se wo mlatio edo so se wo ma to so do to a ede na wo de ye no de na de ye Ewurade se o tini a se wo se wo tene so a ede na wo de ma no hallelujah amen ti aso ba bo ka che wuro na ya wuro wo sam ene se wo tene a ede na de ye Ewurade read the Bible come on anasa won sama de ben na wo je anasa won sama de ben Jacob ene Ewurade se wo ti free won sam ene ye be ba for de na no ye share Zonal ye ba for de de won na de ba he ana me bo ene onim de afode so tumi ye nso a ye fra won kane je me so ka se amen amen me de every me iska to agye bia na obi se nhwe ani mu yale bi ya ba mu onye huini na de on na mu saa utimu de odi odi an mam oyin ni nsuo no mebo yo bibia me yi bia to mu bia de me ka che papa me se me fie ru amakotan fie no yare me ka che so for Samson say Abraham me se Yakobon say papa na ka che se ne ho tona obeboa me na say Ewurade say am pass we gidi Yakobon na wo tumi dia me kura me 200 Ghana cedis me ba for die o me fie we triso hallelujah amen say on timi kasa so for Samson bisa no kan say papa me this kind to ade ni man na me nya akọ papa na kasa na ni me yere edin komo e say Yakobon mo nyam hallelujah bon sem ya pa no sin tie ameka say na ha na be ya wo ya no ya pa no say tifo radio aye ene je 3000 never to so ere onom 3000 to so no hallelujah amen 3000 to so no kudu fi amete oba e bia me 200 ne bia na nka obukura ye de what does it but 200 ne chine be da me 3000 they say me 2 million ahead ama aka me 20 de mpana me de ye nsheke Yakobon din da amen akwa twa loto adi papa asamo mi twa me di o twa me di nti so nya twa kwa ya eye na ya da ne akwa ne nyom je me so ka say amen amen papa mo ka sa verse number 8 yes oni pa wo te se wo na abon fosem boda no o bon fosem a wodie no uni o te se wo ene wa bon fosem ye den e plan wo su wadu nyan konkonsa ene ya tuna sim bichire wo bon fosem na die no ene pra wuni enka Ewurade coat na kan shirt ane o cho ko kokko no ha ko brane so titwe ni pass fridge wodi costa o ye de na ho ni pa nam na hoton e wo ma na akoye kakra se pra de ne ba wiase sa Andre since last week up to date adeti bia ye kuniba ai adeti bia ye kuniba na anu ye se propon ye kon bi ato ante ye se fe yase ante te se adeti bia ye kuniba na adeti se me se ba bia wo free ho pie ye no e won ye kon bi ye den eto yi almanya feri din da amen se ka Ewurade aduma nko wo siamna ye sa na wa titriti what wo se ye de bomba so ma on atse batade that's one only senior mo abasare osian no ejo ye you amadi ma nyuma ebo nkiki no nya ne hwe awudi sem na ba ne ti ya ba for yesu a na wa
why stingy? When you stingy, you'll be in team with operating modern so. Such a dinner. Hallelujah. Amen. Such a dinner. Let me hold him. I catch him and say, "You do it for the bonus. Your bonus one will be here." Me go any man say. Aye. If I say to go like I say, "O man say." I'm about for the. So about o man we dey in strategy what here. I know the Oma. No why you now to. Experience you me free. Don't na pastor. Ti na no when you me sorry. Na me do. Nya some get wa. Hey first come to myself me need share. Follow to. Wo dey ko je collection bo ne ka che Ewrade Yesu pacho. Me ma 10 cedi nyambo chan pa me beba. Why you say na je ko to no atnas. No nyambo echi na wo dey aba. One fama. E me no ka me Ewrade na me dan. Je me so ka se me ni mu nyina mu ni me ni mudi. Ewrade on ka yenda. Amen. Tell you no no me no bi won sem na Ewrade ase won nyam. What you want to do? So my Ghana person work on any sponsor. Person ya dey anya papa ni sponsor. Binya sponsor. Person work about 10 years unya sponsorship. Ah, wo chire o. Shame say bra 1 million mira o mada. Ba ko sa ni ba sisi ya ni pa be 1 million be re. E ba ba ho wo mpa na dey adwuma sa. To me be na to hu sa no. Ho ko kure kasa chire wo. E ya man kwan. What? Sir. Ho ko ati wo mu no se kasa chire wo ya man kwan what? Oh, man kwan. Man kwan. Osi wo nua bi ni wabone fo sem pira no. Mama bo kasa minia. Na onipa babi Na onipa babi ya. ana wotene mani nyamfa so. Ana wotene so mani yede. Enyamfa so. Enyamfa so. Enye Ewrade. Hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Amen. Osi onipa babi o. Ena yebetinem. Musi kan kan. Sem so kasa amen. Onipa babi o. Ena ntima onyamfa so. Ti obi unama na obi hia wo. Na kom dom. Mo se mira. Same. The 100 cities are was nyame bofo ye dey bofo papa sem so ka say amen Amen. na wo kra wa ye dey asane no na enkanto me say osofo nyame dwuma ni abegira e busa won sem biribia wo ma eto mu nti no wo etititi na to Oyi nani. Ante de ekosokora. beto asi ye nti no ahye akofa edon No obo. no aso microphone no kwa ba akofo Mike ni bakutia na no bakutia ne nsa we na ohu de wonye je se wonyi sika no eh we wo On to be no. Asu ye ntia ho. ah no a jem so ka say amen Amen. Para no me yedo. ano me ko ai program ba bi na ya na boy no abaji microphone mapa no munyi sika na Ewrade de no ya danse bebre na me so ka say wi ayu de de atum mpe ka sa tenten also difo se me difo do onyi sika na me so unya sanje che ni firi na mo yare ano panta kwa original one the whole chiti na ko janya fe ka ko na me ku na ni ma se na odi na ni wo ere ko e nshaka se kenya ngo da amen no ko jan hu a asa tete boto ni bi no Onyi sika. titi wo bam ne kwa na esa na bam ne pebo se hita wura mu Ewrade mo ya da Amen. boni nti Odifo onyi sika for. difo onyi sika kan se wo de wo ye di nyuma ni wia ni wa wie ye ja kwan ne sonso na wusu ye ja kwan ne sonso na wusu shaka nyango pon se peni otete me ka cha me se me fami hu nto sa Akonya ke mo no. tene so na nya no ne nhyɛ ni mo nyam ye de ewo sana yamba kaka sa o nyame no tum nya wo de so o hwɛ ne ma wo Oh yes. hwɛ ne ma Sanity. o de 2023 ope bo 1 billion abrami fie o se 2023 che Wow, son. yes e kwa na wo ba wo agwasi 2023 2 years. hallelujah Amen. Ope abosia 100,000. asuma America no so for penny otete me na ho mete na yija se nyam se no apa me nsuro o de 2023 ope abosia 100,000 Syria ye dey abrami fie dem so ka say amen Amen. Zaka 2 years. aka say 2 years. 2023 3. and 2032 dem so ka say amen Amen. minim sa abensa keka wa bo ne kominia Job chapter 35 verse number 9. yes Insha so bebre nti. enhye so bebre nti Ana ma otiam. hallelujah Amen. ka oso na wo munukuru procha sa wo ya kwanya ya Ewrade den eti mo monya so ba ye de ye na go wanga sa oni pebia
my bompire and check. I don't tell you, say, Papa, I'm not an okon. 5 years time, obey and robber. But we are school. To Papa home and some said one. But we are so. But you may be a winner. You want to trim. Nice guy. So we are says. I told you a prempe. Papa was a salome. We're just when you're powerful many pushing on. And I'm not going to invest this year. One of hello, before. I want to say, so don't we say, connection my yaman to my money. Yamin and him say, never before. Never before Sanya Babechana. So be to man temu. None the man yet in India. Who the dear, cow. Sanity. What it? Now, me and I drop a yow. We yow was. Now, the confirm him or Bowra or Cobra Demona, where young Anwa, Jenny, where you Mossack. When you're from you man and Monos, I want to send me Kuba one and a boarding. I may Yomakumum and to consider Shake a crazy one for the Akare. Echo, Casse, Amen. Amen. And for South Yaponia, and what is saying, can you quote Nakasabi? Some are not those one, and for that. So we see the daddy, no what's a family plania. Hey, sister, one of a pro, Annie, one of a hoe, and her raddy, one of a titty woe, and your radish, one of a titty woe. Daku, the old Tini san, what was said dry no watching, I was said dry Daku, over pass on catching penny for so for Miss Ramo, a quarter to me, trim, a crew. What I say? It's Mamma oil in it. Yet, why you need to need to. Why do you swing us off one? And let's say, young upon them to me so. Yes, you could buy and say, now the slats and no me and noir, a should be away more. I'm not standing to me, you pay for your song. Miss Sousa, to off your home. Anne, the free ne, a cosy fiada. Bobby did as a some young upon. Oh, yes. The sea free ne, a weapon fiada, a cosy fiada. Oh, yes. So what you are some funny D. Oh. Now your wife said, but you want for the Anthony be sanity. Eh, say, we am best one, baby. Our one was soon amount to Madame would die. Amen. Colossians chapter 3, verse 23. So what change someone is who better nature? She was sending a rock home. Send a young woman was last. I mean, Obinium. Every young coupon. This is saying now what is it? Some of the people go young, my friend will Bonino, and you will first time Clement to work. To work, no collection. Case, amen. Amen. Every young coupon. This is pa now what here? Pa, hallelujah. Amen. Tell you for the same what here. Oh, one, you have a big mouth. Oh, shop a big mouth. Now, because of a super that sound in Pekema, oh, Makama, a soon in few more ready to make someone to know. I'm out bread. Didn't I'm out bread. You know, I'm a Messiah. I'm out sipping. Amen. I'm out town of war. I'm a customer maintenance. Colosse Timians and Chemoy at Unumians. What say? Now, a Jubiala, was it a Jubiala William? Monfru a cremon, Yame. You see, no, you didn't need differ. Na adwuma bia nyame da sɛ ɔsase brabɛyɛ no wo mfiri wakra mu nyɔ tontoni firi wakra mu to dwom sɛ de wabɔdam de to yewu sa brante wɔto yɛnya kwakwa nyɛ hwee na wɔtena bɛnya so abafa adi gyeme so ka sɛ amen amen wɔ asɛ ne yɛgye kwan 150 pesos agye ma dance ni penisi mu nyɛ dance for 150 pesos na dwom sɛ na fam ba adwuma bia wo yɛ no sɛ yɛ sɛ yɛ komo de some of your errors. So you may forget about some penny for anybody. Or multiply say, Yamerade. Ah, multiply. I some toss of more flipping. It is a one more penny, 1 soon, man, then away. I might be a warrior. Move through a crime. I'm moving more soon. See what came. And some of your errors. You are a warrior. Nuntoni. And you know what you told me radio. Moyame radio. I tell you we are radio. Asempakana okasa no kasa me radio. No kasa. Osofo akana o hwe mo so yie no e radio. Na munyo me nta. E ma bia wo yie no. Mo furu akam nyi. E janum.
dia e be ka wa kuma so da bo awurade adwuma no fi o kem yere eyo eso so we am awurade so we am awurade na munyoma nipa enyama nipa wo munyama nipa da no kwasem e tia na moto bi awutu di bre bia won sa kan kita wo zo yi mu fra ho odi mu ye why zoom di bre bia won sa ka bia ayentofo pani o sasenkafo pani o e janom me sema di diem kasa se fi wo krem eyo eso samo yo awurade ye je o kwan fine ye nya o kwan fine awurade e na wo ye den o ya ma no na munyoma nipa efri se munim se awurade nsa no benya apagade ante munim se awurade nsam na wo benya apagade na benya apagade akatua no kwasem tutuni opa apagade ene akatua eni sofo nsam asofo empanifo se apagade ti sakatua eni oni pansam enanum adi ahyemu ya apagade ti sakatua eni oni pa bi ansam me se fi okra mu yo sa wo ya ma awurade no kwasem na wo nyema nipa na wo ya ma awurade so a obema apagade a eti sakatua awo yesu dim ti amen thank you bonsam kasia pa me pa cha wonsam bo kasia no ensani and stop